Ahemfo bi trasia no okase oye konti hina wase mini kroniti oboa enye saa na sekretie wonye kroniti da kroniti de wone ohinkese a wo kronu mu etisi ye ka kumasi kontira kroniti de a enka no Asante hine seye osofo janye bema seye otu ananta na yebise bisano orinti preko ati ebunti akono atuti abuti akonfine osofo janye awatopia wonkojo mo na me freno yedu echieli sembe kuya saya yesrono sawa mo kwadi akono preko ko ria na me freno nana sewa weli ba woseno no aya kesia kwa kaya mu kwa ibiri ku sugyo nana wohimo nana sai wohimo nana ne yimi amuru gu amuru no nana de sheda asieno no nana breshi ayi babo nyanko so mo ba asase aragun adeshimama mimabu nyina transe e de ba Hamburg Ahenfie otumfo se tua bebi okotoko hene wona tisikadwa so na sisi okrawire ni obrawire nwuma so Asante madu pon esiramu se jata o se tutu nyamkese o se tutu awufuru onyina sayase nana wadehye yamwa eburu nananmu ahemfo nananmu ahema mu wo ma Ghanaian efri atifi ekosi anafo efri apoye kopmatoye nananom mikia obibiara e de ba Hamburg Ahenfie na mitutu mlika makọ America bruchi memba kwa akochia owura kwasia kwawia wo Cincinnati krom ewo Ohio America mikia wawie nananu ambo America memu a mentimia mo bi adi nananu mikia obibiara besa mikia Asante Union ewo Europe babia nananu ahemfo mu wo bia mikia obibiara ene de yatrasi na yebeka abokosem a efa Asante hina otoso mienu nana Opoku Ware na hinie ho asem empanisi so panini ho a okuma eni ade eye nokure saasemi empanimfo ne kato ho nenso ene ya ne ye kase adenti ena paniti ho niama akwada ene edi ade na akoye manso atoto abusuya bebremu esanse mi ameye pani no yamfamansi akonwa so ena akwada ketwa totofi wei ene edinasi akonwa so ya na ebinum etwe ho manso nene medi tudwa amatiefo ene ahwefo obi atese se bisi wabusuya mu a ema ne nyo nwanwa esanse ebi asititimire no mu na esiye no nso aka ho aba bisi ne sase mu amikan esi Asante hene nana osetutu a odikanye ono na kikira Asante man na bra obewuo no oye ensamanse to ho seso owu a yema ne nana eberima enedi na ade abrana ne wo faase wo ho nanso na woni nuabema bia ka ne ho a obedi ade nti oka se ne wo faase no ewo faase na kire se ne nana ne wo faase ba eba bema ena oni na ade ne wo faase ba no ne efre no nana nyaako kusi amwa ena ne wo faase no eba no odua bema ne efre no kusi obuodom ena ne wo faase ba yi a ye friend se nyaako kusi amwa no ne ba ede Opoku Ware enemu a ankadane manson nanso mo miahwe se de sisi ye abra na se tutu ewu ye no wono ani nana a ye friend se Opoku Ware ena edi na de eye ne wo faase ba eba na do Opoku Ware bedi na ose tutu ade no de man na ose tutu di akonwa no man se ohun sa ne nana no tumi bi kuta no na woye kukodufo a obetimi agina edi akonwa no akekira Asante man eniti so okobusua bim na se opani wo ho ne edi akonwa ma kwada mema ne nyonwanwa na busua no mpanimfo anase nipa wo busua wo ennim se asunasi a yede nasisui
obetimi akekere kuro ni ye asene opani no na na Opoku are obedi ade no ne dwuma wodi ye nyina no na eya kamea se wa ye kese kura asene na osetutu a okekere asanteman ane sei otoa na osetutu na dwuma oyeye ni nyina so a wa ma bibia ntofom afei obae asantemam ma ne tretre ekọ akiri pa ane sei so yetie abakosem ye pa na ebra na Opoku are bedi ade no otre asantemam ma ne kọ akiri ekoduru ene baabi a ye friend se bono esa kokoduru baabi a ye friend se German sabre na Asante ne ye kakra bi amanto nson ena kikire Asante ena kire no na no se tukun ya ahimfu ni bi beka ho nso na Asante no enso na no Opoku are penso otre mu ama ebono ebeka ho sahwi pamuo baabi kura eba beka ho na ni nyina anie ebra ye na Opoku are esi akonwa so no ena nkrofo ahimfo a motena ase ni nyina hu se daabi de na osetu ekaye no ewose ye gitum enti se ya gini tum di a na wose odi ade no epkikira Asanteman enti de akoba ne se won mo de to na Opoku are ne wofa ne efrense kusi obuadom anim se wofa eye na osetutu wote ase no okase so ni ho a yemfa konwa no ema ne nana eye Opoku are eyampa na kusi buadum ogitumu pefe sanse enemafo yi a enka wonte ase da ena mimi ya pani wo ho yamfa mani ade ne kuma akwada mimi wo faase ene yedine di ade se yakwa akamamu ha na Asantemam kura na wo faase akwada wo di dwumadie bi hye ne nsa kura wo wunu yakura timi kase wene yagimani mo nyam amakwada no abranso a entisa di akwada ne betimi aye ne bia na wuntimi nye na Opoku osetu Opoku ware a odi kan ansa na obewu no na waye niema pii na owu afi apem ahanson aduenum 1750 na amanya wode beka Asanteman ho no enuni odi satwi eka Asante ho wode bono eka Asante ho ena odi German eka Asanteman ho nti nden mafo obi te ho a ena memi ya bunu ni edi enti na ye ka Asante ho se wonte abokosem ase a ena bemu akeka sansem ni nyina ebiem na Opoku are ebra wode edmisi akonwa so no wokon akon bi ewo akyem okon emprenu ni mienu nyina wodi akyemfo so sabra no mu na akyemfo akum na osetutu odi kan nti na Opoku are bedi ade no ne ko a na eda nanim kase ene se obetua akyemfo so ka eniti saakon no okekire sa no ede so akuma wuhina ne ya friend se okirebaafo ena wonmo ekọ saakon no be kire se omukọ kon no ema ekun no mu ye den baabi wo hokora dwabemfo ene kuntinasefo ho kwakire wo mu enu na ma yenya dwabemfo wonmo ntamu a ye friend se meka kwadutwum nenso saakon no Asanteman edi nkunim enumu enema yenya bebi a ye friend say nyi obi nekum anhwi oboafo enedi niti agi akirema dachi metena se numa kiremo saa abakosemo efa saa ebeyi amebu ye ho say nyi obi nekum anhwi bo asiako enedi niti ge akirema no na ebra na Opoku are ote akonwa so no ana akimfo obone akim ekontokwa na Opoku are te ya ne se sahwihene ne ya friend se ebirimoro watu asinachi wode ne dom abekumase kuro nu na omuduru kumase no so no omo anse kuro ni na mom do omo ya ne se omo bekekire mabaawa ene mrantie kakra wo kuro nu edo omu nyina tuefum ye do omu dwane akosahwi no do omu akokekire sahwiman eniti
Ebre ba se na no Opoku Ware ote sa asemi no na ogina akono ewo akem. Enti mi bisa se wo a enka wo be ye den. Wo be gya akem kon no. Na wada wadi aba Asante memu asa aba be toa sehwihin ene na kokon ana. Enam se oduma kuma wodi da na Opoku Ware odi kai eduma Asante man ne sikadwa kofi esunsun eta na kirinti. Na no Opoku Ware owo akono ohia Asante man panimfo na nanom ahemfo ene omo na wotena ase kakra bi na omo esuesu aya na omo se nana ene sa na tie bi atu ahemfo ni bi na wonmo enko di ebrimoro djuma enumu ena nana Opoku Ware obobodin asoma bantemahina sa abre no otia konwa so na ni dinde nana amankwati a odikan bafo amankwati odikan se kwai woni wodom ene kontrefe kuofo no munti ebrimoro na mukogye Asanteman emaba wa ne mantie enkwada ewofi a yabesesa wo mo no ampara ebrimoro a no yesehwihin wonne dom bantemahene enne dom koche wo mo ahafumam sabra fe na nkanu ko mukotwa asuo tano ebi nso sisi no mo kwa kotwa esuo a ye friend se bia nemom nananu ma meti ase se eye tano enna nkana omutwa na omuduru asuo tano ano no enna bafo amankwati odikai wonne dom etohye sahwifo so etwe sahwifo asrani abasa ekunkum wo mu ekum sahwihine ebrimoro enna wonmo gye nipadom no esade wo mu ba kumase eniti enna ma ahafumam asase eda ho nyina ebeye Asanteman dia se free baby a na ye frena ahafu regi ni nyina no ebeye Asanteman dia no entokwa na no Opoku Ware penso onmo kokon ene ma wodmo nya asa enti so okọ krobiti se eye goso a yese wo ya Asante hene ebetwafo hene asekire no daachi ye bekire ni nyina amwate wo asese eye den na ye ma omofsa ene bia musu baby a ye frena ahafu no akire no na Opoku Ware ede na bomofo kugu ho a na omo ye ha ekuma so ene moa kese ede brewo mene ma ye kan se omo ka ahayon ahafo no ene ma ye frɛ ho ahafo eniti ahafmem ahemfo ni nyina esum sikadwa isanse asase no eye Asante hene edia nanse no ohini bi ka ena Asante hene woni asase ne kumase asase kitwa wi wonim Asanteman bokosem a kwanutum ahafmem wo kura asase no eso che wo man no kura na wo fi mu no enti mo kasa munsu abokosem ni yi ansa na mo beka bia mo aba beka ebiem ebra na Opoku Ware wote saade na Asanteman di akemfo so enkunim no na Opoku Ware omudi anigye ene osebo eba kumase no ne ekoduru ya ne se ene ne saa na tie dia Asante hene ebetenase na wadwendwene ekwan obefa so a Asanteman ekosa basabasa ye bia ensi wo mu achi eno ne ma na Opoku Ware obo akonwa ye friend se ankobia hene akonwa ede to ho no ankobia na se ya no eniti so ye ohene na wo ya ankobia hene na se wunnim nie kwanye ma ne ba ya na Opoku Ware ebrimoro dwuma obedi asantefo no ena ekon no mu no obo esato akonwa to wo se ye kosa ye begya ohina one dia onko baabia obehwe ye nchi afa ye dia akonwa ba akoka ho a ye friend se manwere ehine kese mewere oman no ono na begwe oman no se de beya obi ntimi mfa basabasa ebia embem ena kwasi broni ka se city guide for omo na ebo oman no eho kidom se de beya omuni ho a ahemfo na tuko ekosa na egya enkwada ene emmerwane nkokra wo fie no won behwe kire se de beya obi ntimi emedi bone bi na omo abo oman ne ho ban eninti na Opoku Ware ne ohina odi kan a
obo ankobia akonwa ene amaye wo ma Ghana mo bia ya no abokonwa no bi we ye mankobia he we ye misei ni nyina afiri Asante emfiri baabia ne saka biem se kontire eno so nana osetutu odikai on the bo kontire akonwa sabransu na konwa no kontire akonwa ne bi ni baabia ayinfo bi trasia no okase oye konti hina wase mini kroniti oboa enye saa na sekretie wonye kroniti da kroniti de wone ohinkasi a wo kronu mo etisi ye ka kumasi kontira kroniti de a enka no Asante hene nanso ye ka kontia eye ekonti ene bo saa konwa no eniti se omo kosa kontifo ene ehwe eme kosa no mekire mu enche bia mede eno so beba betudwa na ebra na no Opoku Ware odi akonwa no ena afei obai Asante mamu saa eko ya koduru asu a ye frɛ ne se bia eho asuo bia eho ebeye Asante afei wode ko natifi famu nso a asu a ye frɛ ne se tan eno so Asante ekukoduru wa ma tan eba beye Asante mamu a na kyese wonmo ne onmo obote asuo tan agya no ebohye ena wokɔ na pueye famu nso a okonya ekoduru framantem eti asuo fram ai kozibroni kanse Water River no eno na ye Asante ene wonmo moaka ehye na wode kɔ na afo famu nso a asuo pra ana nanafo hwa baabi nso no baabia tano ekɔ ayi pra ekɔbɔ ayi asuo ofin ekɔbɔ pra mu no ehɔ nso ebeye Asante edia sei ene na Opoku Ware sedie osikikire Asante man ekoduriye na ne yakoba ene se na Opoku Ware na komia die no ene sedie osikikire ne man no eniema eba mu pa ne boa ema Asante egina ye no ba kuni obomodian se Asante mam ohiri bia oye Asante ehin eni a wone ne yonko santini ebe kontokwa no na Opoku Ware hwe esiesie sansem ni nyina fi se ebra na osetutu wiye no akire no na meteme ho asetimi sore ewa himfu ni bi ntem we ya no ni we di kontokwa we ya no nti na Opoku Ware bae no obomodian hwe ya di enkabomu ebae esanse saade na wo ye no ema Asante man ginae ene biemu nso obuo ni anidie a wode ba ono ane wo fa ye frense kusi obuo adum no kani nemu a na mafo na ko wadi hini na wo fa ne amfa ma na enko kasa kro de nsa bonkum na kasa kire no obuo ho nso a me kasa wode ne nsa bonkum kasa kire na nkire se wo tere ne nsa bonkum ne na kire ne kwa oka asem a ya ne de kire no ebi kura atimi kasa woni nyansa aka yamfo ensi so kabia kwala na edum bedi ade ene mafo yenim kasa nanso na Opoku Ware na numusem ene otima no wo ema asantimenti ohwe ya ma ono wo fantem kura no osiesie ya obi ante basabasa ye bia e woni ntem mu ntem na osai ehwe ma asantimemu ahimfo basabasa ya na wo mu ntem no osiesie ni nyina afei ebiem se adehi busua no basabasa ye bia simu a ene na Opoku Ware ontwe kura se adehi no monko no ompe basabasa ye kura eninti emanu go bia hunu se seni ositie no edise nana osetutu eka se yemfa no ensi nanan woye ema asanteman enchichiriye no ekosha ne pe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  na emre bi duria na eniema bi koso a ede asudie owienei ene ohaw ebre no eno so no obomodin ase obehwe se obeboa amasumduaba nenso ade baako a woye ye ne se okontokwa
na himfuni bi wo ho a wo gya wo mo ho ma wo mo wa twia fa so kra no wo fa meka Asante ma ho eno e ba ko e ya ade a na Opoku Ware oye ya amwa etiefo memamusu maginkratui ye besan ahiem biem atiefo memamu akwaba e de badwumadie so wonmo mwasomasene ema me di dwumadie bremu no Empress Hotel meka Empress Hotel a hotel nwanwaso bi a wasim wo kwaye bibrem kura ye friend say kade ye abem kade abem ewo akimem eti se wokoduru okimem na pe baabi papa kodama ho atowo a ene na me kanfo Empress Hotel amam hwehwe omo akira kwai omo telephone number ene edi egu asie sanse kwaye bibrem uduru honom nese esum aduru na nya baabi emfa eye Empress Hotel ebeji wa tu Empress Hotel wonmo ba amase bosu ogu a emoda obenya baabi pa ada amwosum adwo afa wonmo motoso biem eye Sandwave eye money transfer Saudi sika fira brokimam eko ma Ghanaian akoma busuafo de na me kanfo Sandwave fo amaw download omo yini go app no so nesa wo wie nesa wo du sika ekọ Ghanaian a ye ntew tax ye nye ohwe eno anse sika no de kọ nemo sika no so no eye great no ana sika ne kase no edo so slim grofo bi dia ya na nanse wo mo yiye no ena wo mo so de ye mfa atabo nto wo mo so de biara da eninti hwehwe wo mo akira kwai nesa wo de ebi kọ sika ekọ Ghanaian de di kan so a so de €100 na ekọ a wo mo de €10 beka ho sa wodi wo free wodi ewo Europe a desa wo UK so a £5 ene de ka ho American so eye $10 ene de be ka €100 dollars no ho eni tichi wo mo akira kwai na fakọ na fesika no kokodomo nemo me ka wo se de be ya ye de sa sika ye £10 $10 eye £5 ne €10 no ebeka osika ho no bomodin ase obobo promo code a your friend say ahimfie obo ahimfie ni pe ye de say sika no ebeka ho bomodin na download na hwe bi hwe ho na abehu say sika ma no wo de manifie no papa ene Sandwave na me sama ka mu biem sa wasi hotel anasa wasi fie na de floor tiles ana wabie mo stock esie bi yi baby a ye tunton no ye pharmacy na pese wo pepe perform me fie ho tik wine dia na me kanfo JA Binding and Company Limited among one mo dwumadi omudie nse omoton nuro ene nsemna ye di siesie fie me fie ye kama na me kanfo omodro ba kwa friend say 20 binding disinfection so unya sa dro ni bi disiesi ofie dia ene so nkronsuo ni kakawire no ni ade na wo mo ne nam a eye hankwada na mo wi nipa no ni nyina be firi ho ama ofie ate wo mo telephone number no bi egu asie hwehwe mo akira kwa de no mo nkodigwa na be hu se won mo di en papa ba ama efie ate da omo mu twato no so ene Hamburg Hotel is your hotel when was be a Mossi Kumasi Brono, a friend said Dencha Morso. So walk Kumasi and now what drew a Ghanaian now cock Kumasi memoir and walk baby papa dear any of the comfort Hamburg Hotel among. Or no symphony and a dummy sending fancy. She shall watch it a quite neko daho now be who say Hamburg Hotel so of the hotel ama hotel and na I de. At year 4 yet work medie so. Na meka bibi efa nana Opoku Ware ebra odi Asante manim ekosa na wo kire akemfo edi wo boso no na Opoku Ware wamfa akem ama mehye Asante man ase eno ne nimfum so ba ko a oyeye akemfo no wo ko ye
wone akim ekura ye from se chebi a wo ye from akim abu akofo kon ansa no one akim kutukufo nso ekon na ebra woni wo mo ekon ya wodi akimfo so enkunim empirenu no na ndo Opoku Ware wanfa won mo anka ho nemom de akoba ni se odi akimfo so no enuma ni nya tumi e ma yede enkran na kwasibroni aba wasisi edan bi a ye friend se fort akra fort no James fort no ni ade no yede ho safo anyina ebre Asante hini Opoku Ware ebeye Asante man edia afa dia to so biem ne wofa eyo Opoku wo setutu ebai Asante mamu no wobaye no so wotoa entokwakon no so obesisi Asante man de woboa ana obeye bibia bekwa akofa owie na abra Asante man de woboa eniti wono krofo kon ya ena ema wonya abodia ne friend se okatechie eti Asante hina ye friend se okatechie no wono ne nana Opoku Ware odikan ebiem wono ena osa ginaye ehwe se nana osie tutu ekwanya no ofaso a no osiesi Asante mantem no ode enkabomu ebre Asante man no nana Opoku Ware oba beto aso eje ema Asante etre papa se yakase oko esa dachi yebeka esa ni nyina ho asem ekwanye fa so a woni tekiman ana se bunuman so enya ntokwa no yebeka ebiem ekwanye na Opoku Ware ofa so a woni jaman efo ekonye eno so ho abakosem yede bebrew na ewe de sene na hinie no osikikyire no ena meka ho asem wakiro nieto so biem ebra na Opoku Ware obedi ade no obomontia se obegege ensase bebre aba beka Asante man ho enti asase bi wo ho krampo a nenka enka Asante man ho nenso enam ekon enti oge ebeka Asante ho enena mafo obi wo ho se ha se ne de ku bi ani woti yenya Asantefo wo boa o ka ho baabi a wako akwakoduro no eho ebeye Asante man asase eniti sa enete oba Europa broki memu ha Italy man a ye friend say Italy man se no mo ahinkro ni Roma nanso omokon ya bagege nsase efiri oman ya ye friend Austria fo ho amane eho nyina beye Italy munko Italy abakose mu behu se nkro bi ti se udini nom ne Trieste nom ni ade ni nyina nanka eye ayifo dia Austria fo dia iti baabi wo ho kra na ye friend Brennero oduru ho a omoka Jamai kasa omuwi omuasa aka Italy neho eye Austria fo enso ene ekonti eho ye Italy santi se wo de ewo brumemu a eno nkire se wo brumemu a enkire se eho enye Asante na emom sede be ya ye kike omanum na ne nkikiriye ebetimi agina enunti ena onmo aye ne sa na Opoku Ware ono ene beke eho eka Asante man dia ka hu biem na Opoku Ware medika wono na ebie akonwa ana obo akonwa ye friend se ankobia ede to ho na ankobia akonwa no ebi ni baabia ne fititi besi sa brains no ohini bia obebo ankobia bia no usua firi Asante hini Opoku Ware ho Opoku Ware odika ho masama kirem biem se Asante hini o se tutu odikan ono na bo akonwa ye friend se kontie akonwa nanda ahimfuni bi sori a wose me na me kureniti me se ente saa nemum eye ekonti ena obo saa akonwa no ena odema ono ana yonko a ne friend se bafo amankwa atia woni ne na free eye amansie eye kura ye friend se onyinase ekokotena denkyira abankasiem onfiri ho a omokotena akwam efiri akwamu a musa be kumase na Opoku Ware wuye na no obiri abu wuye na ye po obi asie no na mankwa atia nde ne ho bo afode na no se tutu
akwamfo bi di obi maaye ema ye gyae no nti na no ose tutu ka se me no ne call akwam ba bia ye kinsa wonim sedi sitinti me bo akonwa ma wa ekonti wo bedi animu ne ehu kwan ye befa so akon ene ye friend ne konti hini ene mafo sori a me ye kontire ene kuro no etiri ne me enye saa na tie asekire ene Hamburg Ahenfie ye de abrewo no ebiem na no Opoku Ware obo ankobia no ene mua no omosate eku baako a eye ahinie baako wo kwa ye frɛ ne sɛ manwere hene akonwa kan ho ankobia no asikire ne sɛ ye Asante mai kosa wo de wo nkobi wo behwe akire ɛna manwere hen so no on ne behwe kuro no anadwo no omo bokuro no ho ensabe hia awio anadwo saa na ankobia so ne dom tafie sɛ de bɛyɛ a mo ne mo bekomo fa omo aki bepie omo kuro so a muntimi nwura kuro no na obono mo akọ we kwasi buroni kura nhunu saa nyansan bi nanso oduma ko nyankopon wode dum Asante man en free na Opoku Ware penso edibesi ne na de ewo mu ne se na Opoku Ware oyemfumso baako a na ye kese pa se oman a Asante man no beko a ye bedi uso no na dodo na ugya wo mu ayima wo mu se mo bra na omfa mo nka Asante ho na kire a ofiri ho no ana na kusi obu odum num ebaaye no ena obeka won mu nyina ehye Asante ase eniti so ohwe a na kusi bu odum a ye Asante hina otoso miensa no ne wo faase pa ne na Opoku Ware a odikan oketechie odikanye na kusi bu adum abokosem kire yen se obedi ade no na aduru ne fie eso nanso we bi na mpanisi bema be ye bi na wanyeni nyina eninti ya ntene ho abokosem kase pi ese na Opoku Ware etiefo meka Asante man ye hene kase ye Asante hene ye wo mu Asante Ahemfo no bi wo hono a ye bo wo mu din a na wo se epegi ye mu esanse wo mo ko a wo mo akono enye bini ni odikan oye Asante hene na osetutu odikan opemso no to so mienu eye na Opoku Ware okatechie afei na ose kwame asibe bonsu na oseye wakutu na kwakudua na prempe a odikan ena na osetutu a otoso mienu osetutu a bebio kotoko hina otia konwa so saabri ne penso ne de yentwituo yentwema yemwasekan yenko entwitwa ye ho nkumu bi nanso nyansa ne nimdia a odoma kuma nyankopon de dum nananom na osetutu odikan na Opoku Ware nom no ebesi saabri no odi adum kotoko hina otia konwa so saabri ama ne Asante empuntuo ene ekoso enti wo sori ti Asante a wodo wano ne beka nanso untimi ndi ne so nkunim da esanse krobi Asante kotoko yenim ku yenim adwane etiefo aha enam di dwumadi ebisie nansa na memma muso na meka mo se obobo modia se obe subscribe ye wo YouTube no wa like no wa share ama onyonku bi anyi bi atie esanse de ye di be no wonya bi wo baabia ya mafo de asisi a obi ka bi afa ho kakra bi ohini bi di nsem hu bi a ena obi kotra baabi no wo ka bi no ye de abokosem a asisi tetetete no ene ne ye de brewo se de be ya wo so benye bi di ato ne dan kwa ama no wo so de amankirima eti bomobo dia so obe subscribe no wa like now do comment about the on tiase bia no fabra ye telephone number sunsu ne guase no WhatsApp no wo frɛ no anya anya fa voice note to ase ye ba de oho bia no ye no beka afei wo ye dwumakuo bi na pese ye bo dwumadie ho edawuro ma wo a bomodia na frɛ ya homatrufo iso ye bebɔ ho dawuro ama na wanso yayo fefefe ama dwumadie akoso nipa ohwe ema me dwumadie ekoso a me muhuma kasafidie so fefefe ena me di dwumadie abrew no
ono ne me producer oso ansa ye me director odisika brantie ekoba gesisi mprimu baabi a odisika uwo bia me kiawo na machia okogia mako fifiri pon baso a Asante man hene a wo Hamburg bretu ba kirikashiri echem ni twie ede hye amani ampo kirefo ade atuduro ni akorabo na gige ne tata mprensa dako nana na dawrumenti ene yenya Hamburg Ahenfie na me a medigmedi ebremu midinde nana Agyenim Boateng oduma kuma kirema otwam wahene kwamnasu Boateng kumawu ado ahene baneme ka kire ni mwakya oyi akwa abaneme ne kumawu kodua kenten enananeme etiefo me mamunya munitio adehimama